Madam, no. Joe. Joe. I'm going the patch of me for him. Nana, the patch is your pa said with me, Oshimano. I thought a toy, and I thought the whole day feel it brave. And I'm in men blood minimum, Saconiano, and I see a Marcodiano. And you perceive a best son, Anna. Nayadi, Medeme Babaco, Esiana, Edisi or Bapin. Therefore, Papa say, one name, Nana say, one name, Nabusha Penny, Ayaka, until on there, and your far car could be number 2. Therefore, you go home Nabusha Penny. The Sadia Nana Kayan, San Nabusha Penny Sukai, and a baton and I slow, and yet, you will be my. Na yemfa oba penye nema emetro ne fakwakyere na mama wo se abusua no kra no weni ye na akonwa no yenka ho bi am se meka cha ye ka kyere ne se akonwa no a wote so no mema akonwa no wote so no ene ma akonwa ne nyina efie na ne efie ne nipa ni ho ene ma wo mu wofa wo mu na na bedi akonwa ne bi enti ebedi ye na yesa adamfo nti no ye de yemfa ho me na naba afo pokudu obede beto na ayi waka hontam wa ya na wuye enti akire mimia kuma mimia wo su be kantam that wa hene ni wuye no de won bi ni sesu ana wo wuye no we be kantam so the boy o be kan ya wo man fa amoso e be si na nanim ye pamocho ade na nanaka ena ye sa ko ntimi nua no wa nya akonya na ani ena akire papa yi bedie so sa baaye ena oba panyin no a no osiso no o ka cha ne se ya mana nana ne nkope enipa ye pe no mfa ne mra no medi akonya no ye ko fa nipa ne baaye a wono de wa ba wotwum ame kan kire wo bia ena wo de papa we e be si akonya no so enti ye ne so akonya no so papa no so a wo so ye ba panyin no tama wo bedi akonya no o bi sa ne se wono wo na me e de akonya na ma wo no wade Ohwimhene ma wo wade akonwa eka ho wose akonwa bia aka ho no aso wakata nso wo Ohwimhene atiaja ya de abesa na so wo ma ya de ya de Ohwimhene akonwa ene ye pese yesima ne akonwa na gu ho committee na che papa eka che se ye kra de ye nye abusua no akonwa no ho bibia ne ene ye ba na ho besere na bo na ye na cha ni tia me fo ni ba no koye ni ye ko kan tam gu no so ye kata egu so wan fa amoso ene ye ko we ye hu bibia ye kwa safo e ma ye hu bibia wie papa ba safo ho so a ye kan tam wo se wo mu si akan tam ye so ye kan tam ho dia ya sa dia boso papa se on fa moso akonya ye di akoni abada bia ye be fure jase ye ba ye kwa safo ni ye ba ye kwa asafani ye ba ene ye tese nana ya nya amane wo nana ene ye se e dina ye so ye de ba se ye de ka ene ya amane ye tena na manwa se ba be ni cheche se se fa hema se mo na de o che mo ani se aboko se ko na no fili chese ko ko na ma wo e wo fi wo mo e ma no ko omo puso penyo ona so ni mienu pa enkasa baloma dibasa no ona kane ma na omo kse o tanga se kagu so ama ne ba punti yakonfo omo so makanta mo no ama sa tintam ku bio so so fa mo so so nya mani ana mo so e dia ba se tam da so da baloma akonfo sa se bisa mo mani Did that one guy? Okay.
Abisa ma can't talk no so. Madam Abisa ba ye. Openi no no ne can't am no fa si ne be can't am. Bodwa. Da bi train. De ba ye nim de wadama. Here wadama ya listening in adia ba. Be can't am pese wo. So no as we check. Who's a seven no and check out a movie. How many watching? Wadama e kuria de da ho na adam ye kan ho asem ha. Temo men Thomas mo e wa kwamu fi nyina ya list ya no sada no wadama. We say kan ho yera. So the people don't kunya asem na o de buy. Na de e yen tama de one listening na o. So we really don't all kind of the break. Come on. Adama. Mike no enye no kro. O ga tam mo so. Pato e ta no be kan wa asafo. Na ma fa mo so. And I said Sunday room is also the break. Adama no kro. I said ko ka tam mo so. So come to say kwa woni moja. Te ko nane o mo fie dia to fa no ma o. So o be kan ni ka de se ni no. So I can say o ka so woni woni this year. So ka den se ma fa konya no ama no dia. Itu e granta. Asa no be kan. Anamo e dey tell you. Ah? You don't tell you. Yera dama de me kai ayese Ebuan said, "Nipo be can't am so penny or no need the bread ya, Nasabi, need to miss or can't. And all kind of come, whatever I had some. The buy it in the kind is a major, and no the shots, yes, almost fee. No Marco catch the nation, say, almost so and no, she say, almost come home, and almost I didn't have in our modia, and almost say you are Adama and Tambo amount. So no come home, but I must all come home. Sadness, I don't say you're good. Huh? Come on. Let us all this year. I feel the city. That's what we're looking. And they're working 7 days. Huh? And some doors on something. Some doors, they don't go to someone. What's the idea? The Korean market and catch him. I say, if you can't come to be a minute this year. So, and I'm very famous. They will know. And now, one can say, when they say, no, can say, American from India. Now, we don't know such a way to put you. After a judge to Mura, or judge to so can say, so we will know on Capuan or Punani or India. So, I come in to you. Okay, can say, it's so, we got a catch me say, I go down. A marco very free. It is far a man, and I'm saying, oh, can you sorry, go round for your demo, and we are getting the boy and Nikona, the Marco one. Sorry, got to Yaman and I'm the man, meaning a go. It is because I could maybe have a cunya be free, I'm a fee. I don't know, or cancer and town. Now, so they say the one guy. I think you're kind of a suffer. No, can I support? I didn't know. I didn't know just want to become a country. I was really come back to say, about Punyano, I will feel no from our own. I'm a new run Punya, never catch up with it. I would open the behind the whole field to one call. Now, somebody is 7 years old, the can suffer. The goose. Asantehene kasa mama. Ose shwine se tayo adede agopom sabe about no hene ba ya sabe bisu so ma yero ba do so tayo mo bi try wonim pote na bi jowo wo nim se ente sa na sabe ahengire maso bi na do ba ye akofa sabe eye ono kodi at obedia dance ama ayi for no for wa bra profo ye dia no anim so no ho ne ba ano ya for no ana o ko no ho o ma yo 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 aso abere ho ne besi
Yo. Tire for my good the catch low. Says free about runners to be so a good about runners to be so my sabi by Roa and my what I do so much stimulate as a family who did dance here. I said a brow. I seen in a 7 year Jama or 4. So while the cancer says our dear those are summer, but you know when about our canal to pass on your pay, who crowd about 200 so. Okay, now what it Send us a apartment at the end of our boy. And I'm ready for you for the bow. And I buy us a settlement to bear will come up. Yo. And no matter anything, and now what you ever do, 1 month for Amazon or Yarina. Yo. Sabi, or Yarapan, which means all my hapra. I become an automatic Sabia, the dance of the one. Go up for the bars of Madeira, and they said, Hotton. I must be, I'm so we did dancing. Somebody said, just die. Over your road. Was you all dancing their way nowadays? Sabi, I want to remember, we know. Yo. Say by your feet, I say, oh, by now, I say, we should know what you have been over. This is our kind. Okay, just there, nobody will be okay now. I don't want to say. I check what yo. Was I check what if you're any yo. Was it not with you to was a bit, but the way him. Was over to Ubioku Jamano, what you to buy German power floor. If you had also do children. Converse with him one day. So, who do I talk about so? So, I'm a much of our more. I'll go here. I said, we know what did we know? Yo. So, you know about the million. Yo. What's in the million for the was it a Veno? Or Banner, they are not doing it over. No one said, give you one, I'm saying that. Or Banner, somebody. Me, when you enter Tribia, and I mean, could never be so can't. And who has said the Biard, and give you one, and Miss Semi was saying, was all good to be at the time. Yes, yeah. See the match, about that match. Sibra. Otu for chairman. Pacho. Masam nyina say, yewra e na di dwumachi e ma me nanam. Na mi di kuro jaw. Ohwimhene nyine ba no de snap e pentu e ba se osre no. Yewra age na saase e di amaye nto ma ne proto enan na won ton na de nsam gun so bebiri. Timi nua no so friend. Timi ma kusua ye boy. Na mi di kuro ka chan say ade a yewra ade a ye de so be fie be aha sanse fie ahena de mi timi fa proto no enan me de ma we nyi ena otako but miura de be ya say
Yewra Bafons man Ohwimhene we did credit William. The quiet here ni ba ya pepe the Bafo friend say oh we should never come I bet say you grand tam can see I can't go so said you match a idiot and the enemy who was so eh na Bafo what kind and also say was with you now tremor nam see you Martin nam Obama bitch family the Banswa was me come once na the bayan say Ohwimhene did metro for Kodumati. Edna Assassin so, me name Babe May. Metro for go won't me bay to my batan, Asante dia. Won't come, me name ban. Emma, you be Bob Afram and ye Bafo yourself for report. The cousin ye move Bafo, the Asantehene and Sukusoton. Sasso Achami in Sukusoton. Nina Bob Afram and Bar was Sicopesca, Nafabra. Na me ko ho address phone nti adu Ohwimhene eko police station ama di jase so aba kire me man se ye beku no ama o me dum kuku mu wo ebuaka baba ba afa ama ne ba afa ye nse sana tedi amempa sika ama na hene ba ko no ko be nkwala no nti me ko be sika e de ma na hene no ama ne ko be nkwala no na ba afo asa ka kire me se me pesika na eti ni nyina ne se Ohwimhene afi wakan tam ni wie ya chi no me wo ho na ba for friend say Ohwimhene aba ne ho say ye rotumfo say asase no onko fa na asase ni 200 plot nam say no be ko bakoro no ama akwache no na kasa ye mo me de na ko court ti da me ba ye wura kan say on pena asase sem bia e wo court no bi so me ka ko bom la ya mane say da bi ye wura say asase no pe court asem nti e ko yi asem ni nyina bai nti da ye wura de na no to so a o ka asem ba fo ma mi ko ta na ye ene me mei e ko menhia ti ya wa ye no mu ana obi to ne nsa frɛ me bes na na ne ka dwuma achi Ohwimhene asem na mu ni na me be tu ka no ba na se me so maka ba fo so man kan he ni nyina achi federa ya nsa katapira esi asase so entam so ba fo anka ho hwe nti da na me ti se Ohwimhene da bia mbeto na hemfia bibia anka me na no wo be dia danse ani duro be tira ho apɛ na se me ho wo so biri na nsi da bi me ko horo manim me sa ba biem na stere ade na nkoi ti me bo moden e bo penyam e pinche mi wura chi ame peja nsa se Ohwimhene se ya wura asa di dwumachi ye de be som nsman kwa be som no am nti se watete prot na ya wura yense ya wura chi a yense ene obeba ti se mtiko na ho se ya boni ti nti be gina ha na masem tietia ha no se se ya di 200 prot ma se de mu me ne me nkrofo yesom ehini e betra ne e besom ya wura na Ohwimhene ese me pa ya mama ni ti ha I don't say the one is due to the say Ohwimhene is catching then na no ti di guru so man as asin na say be what did say that check and I'm so going say there be o ka asin mama o ya na say we chase asin so go kan ta say buba for small fine so wo man dey time do say be kan say ne dia o ti say asin so what on say asin mama 200 go boba for man dey Adam ebru na no we dance we gina one so penya say wo kan one say Adam ebru aka ntama say twa so to say asin you know talk to me Niba wadaruma ibu isro fi se me yare a Usman na ma ko fo se me ka tem se dwumachi mani isi obi o wonko ka ne ka kran ko antwa mu wonko ko ton sa 200 ko ho ba bia ko ton ya asase ma obi a wadaruma sase ha nu ko ton yin asase ni kra mi se nyan kan de mi wura ka se nana wonko ton sa ase nana men ton ya asase bia men ko ho me am tri ko wura kra na sabe David si ha me pa men ko ho kra grade go just as bia so me patron minim se obi di grade ko ha enyame a e so be grade ade nana ati amaye no ha ade wa ka se be o kan tam
na so o de se me aka ntam kura ma why the can't go so our casa has some massive opa ho cho de say ibi opa bi ko na be ka kire no na fu ti be ko kan ta se bu so why so ona just as na ma no opa bi ko be ka kire no ana sa me no ko dia sa so a na so why de ba e ana na wo se twa kutufu we ba cha me so be grey asami fiti ase paaro na be tu na na mo konfu ani se esu akware akotone asase ni bi ene na me de ho asem e ba e de si enim na kan o yo so onya tibire bi de ka sa na wo da na asem no asi enim o ku ya ana pa ho cho ma ko o de ho na be se konfa so na be na ko se mo to asase me pa cho mi asase o country ti o ka je na be na say o to asase 200 ti e we na say in your asase ma me pa cho mi dia e ho agata ko to bo kata mo ni ni say asase no efficiency no ja do yo na mi ko to ni asase e no so be bi ura mi du no mi so no ado me bro o ba du ya to ko to bo kata ni enim says as no 200 plus ti so ja e be chi da tu ana I saw ado me bro ntwen we after pija hene na wa na se we ko bi onu a so ye man abe we pija won se to ko ana eno wo ga to na mi ko no to asase o to asase sesi a wo se mi ma ko to mi bu so a mi ti and the other man dey come asem ma to da da di die prese nyana me ko to me ni ko ga to ko si na bo pata so e ma mi ni ba ni ra wo se eduma na ye no to bibi e ma so bi afo ne bile na be da wo to o se so won to asase bi o ya wo do ka chi we e fi da no ma ni le do o be ka asase e no na mi ya mo se mi si asase no kra so da What was it? We saw him. Adoma, so we did myself. Did I was away, on to be. They have been a man as a business as no. I bet that will be able to what they are. We're doing home nice to be what you are. Adoma, no, we'll be so sad. I don't know. Hey, Patro ni aba. Unyaba. Maybe over patch. Come on, yeah, you know, sorry, I'm baby. I will do the same. I told me that I was sharing a son. Yes, Nana, my dog, my son, my father, the former of Fancy. Nana could see by what you mean, Minia pa. Yan man, Nana could see by me. Was then, who me? As I say, what about the shy? Young Rakan say, well, you mind, what banner? Can the Pumias as and one found Sanka? Say, Grabu, or Flower, I want to see what you must say yet. I say any what on yes, say, and you go bring up every year. Why shall I say what trouble me? And what 25 my brothers are for? Your born one, Sikaka saw ye, and I found our council. Was I what you would be able to say the man in the powerful floor? I'm sure I ye. And those would be the Aka was our home. And I'm a poor and a bucket and I could see. And did the old year again. I saw my country man say, Sabia was Sabia, so you pay me the Diacuna. And I'm so Nana. Nipa ba ko ne bia ko na so nipa dodo e na de ne si so wo twi fa me so ama nipa wo ya ade no kokotu ne foundation bia me ko ye entokwa okrom ho wa e ma mabushia enkwala iwo mu ene e de ko police station be bai na sa me ko na ni mu ko sa sa na ti dia wo ye ye wo si ai ma be wo ne ntankase aka Listen, I think I can't run I say, and some years, I can't go so. Says when you must well in Saka Kumias Arsenal, with Jill Rantam.
What a Siena so that the Saka can, and so to you random. Our first cases so, what won't fear no money. What me and going, no one boy, Ramani, going on. Was so of good animals will be up at us into a better and she walk for this in the I know of associable war pro. But why not? Never got to understand. 18 times the baby and the country away. And so with him was open Tabuko to Tamno Anania and Flamen, she had a Benjamin. And I'm so, oh, say, oh, when Uncle Party I see. And Tam open it to us. Well, Ben Bianca crack, over 2 Anna, I don't know. They said, you're one of them, as I see our town at Jay, remember, we are brothers in one walk of country, almost said, it is a sharp say, Ohwimhene. And I said, come, all to Nankasa, no to Nankasa, no autonomous money yet, my dapper dear, and think I most can come back. I'll be a brother, say, well, I cannot do with your friend up here, what can't you say? Ah, be way, wouldn't I know find Jay? What time I now we'll walk on once of what time I 4.5 billion. And I'm this old pa, coffee and shake a bray. Now, young Massa said to her, someone found my dear, and your guy see a belly, yet the bed to home. Now I said, one would not call up a carpet, yet go she see a park or car. Hey, and you're not say, Yanny, idea, not Sabia was a beer, and I'm an hour, real Rasuena. Me wa am ka shati na ho what did you want to me na it is I say and the mesa you na no man down the mesa one say yeah to be so you I to be so you I think I also would be a charge of one say, as some who just as so catch them. I'm all content so we pay for swat to us as yes, I say, Madame Brew, Nina also, a boy who was so when I took Tom, Nina also can't say so. As a car, system of our brand, I can say, I'm a can't say much yet, Champion Cry, or so on and say, the German know you are Madame Brew. Now, when you put them on any way, I'm going to do it. Huh? Oh, but I'm not going to go. It's you. Who are you about? So that's what I are you the film movie? I never Ohwimhene busoni nyina miaka busono ebi wo sabonu so ya de ko ma fe wo mo a me nso mo kan entami mo ka go se yeso so be ready ma na entama asaro be ko to na ma ko foni so be ready ma eno ye ma ha me ka cho babo ama ha lo so onya adwuma bi o ye se wo no Emma, be para me ko se be na be kwada pa ma flo se o ye ko ma o stop o ha ade mi ana me fo ba se o ye adwuma ti o ka jo no stop na ko gusu ye adwuma o na yiru aka se je adwuma ne mi so wa fo ka jo ba fo ka jo wa fo tu ni pa ma o ko ma mi wo se o mu se wa fo ka jo se je adwuma ne e ma mi ye mu ade o me ni bia ba for me gan o so many pa me ko o kan o pre jaro jai jaro yo ro na bu se mi na o be ya no se mi na no pre a cho wa dim ha me ko da pa me menta akoda bo ma ya mande na mo so ya duma me fe ba fo tro fo fe ka che no ale che ba mo so mo je duma no mo ye na se ko mo so sa ko Yeah.
What be done is also where? Ohwimhene busuapeni. Ohwimhene busuapeni. We done it road way. Obuso. Ohwimhene. Obuso peni no. Ah? Ose ane, peni dia soma. Yo me pa cho na chiame. Ka kra me wa kan se. Eye nene Ohwimhene. Fanso betina kunye so endema bebre ena woye edi etia akunwa no ne abusua ni ina wo ansisa mo yeka ukam na eye esukasi dia okan Ohwimhene wuye fanse emfie nu eni lebia ye ka se nana wonye abrante hu bi si betimi akwakosie na ye na ye bia nti eyi nyina egina wo so eti frɛ I said, Ohwim and I said, as you can say, na ye meshia, na ye shady and ye in fear a 9 fan a child. Ye can be a anywhere offer. Now, ye de waka at the archer said, Yakumian fry, you said, or bread a Kumian as he said, or say a fay dear, or call a sorry. It's a sorry or cono. Say, so over there, my good in Sunday, a piano. Obeye Onwisa afi okọ asọrọ kwesi arabia enso yenim se na nafie ha esum a enkasese osum no efie be se emiensani o ma ha se ese oba besum da ena nana afase bia wodie bia se be nipa efifiri mmia eba edikurufo kuma ene anyina ebebie na eti esuke Ohwim ya oso maybe what is say okọ asori no wakeka mpo aka ho se ebeye ne ya pa se obewu agumen so ama ye de afuna aba begina nenim ewo ne years nti se de asori no ena woko ahinie no ehu se wode ahinie no atufom na sabe eye akyerekukoda agumen so ni se efie ha enye agumen ketua ankasase wo hene etena so a wodi eho aibia eto ye fra esese wo ba ayi a wo ma sese no na me kwesiare kura na okọ asọrọ emu se ase medi bia sese wo ba bi di de enya de ti wo di atopompa anti yesre na na se na dawuma ona asantema ye ne dia ona agumen ye ne dia se agumen na se anu brass ewo ne nsam dia na na dawuma kwa obefa so e dia boa ye bia omwa ye kakra mti aka What did he say? Come on. So not in the Bible. The battle, me, and I'm a boy who back and you man in the sea of your soul. Men am beside in and you are in fear. A man and a 240 years. You go to Ohwim. Upunkotojo manim said him so the could not name so big myself. Namisha, the memo who said, make me walk higher. Ma Ohwim ba penny catch and said, I'm so the crowdy. One can't cry and betray our car. I mean, Kaye, and ya dear and every media hear me to say, we cannot go ye true, my dear so, and so be him so at the crew for me and Sanel. Opuming Konyani to say, Nana no mambosu ma wo menim ne aye ada otumfo obedi ade kese bia obedi ne de obiem so number 2 tisa keteni fonton from menchini eguka o ma be kundwan mahimfie ho na o mari ade hie me wo fa ne ye abusua pani a wode mesi akonya so no afiri kuro ho watata na ma wakotena ne yiri kuro am ye de ni funu na ebre na Ohwimhene me konwa dan ebe yini minim ho ase ahemfo adikrofo wosiwi wosimatu ni nyina so a wonkonkonya dan mo yemu ne ma ma wo mo se bibia yira wo ha hwan ne faaye wodi kan si utu no Ohwim wasan si yesi yetu no mia me krata bibia wo mo abusua na de misi akonya so me da so ti kromo ho no
menkɔ nkonya dɛ nana adeɛ a ɔde ayɛ biem suman ɔse nana tumfoɔ ɛse wura ɛwɔ ha nyinaa ɔba abɛgye na ɔde ayɛ soda energy ɔma yɛde kaa obi a wɔwura biaa ɔde kaa bɛsi hɔ ma yɛ nyinaa yɛ ba wɔtwi ɔmo kɔmika kyɛw sɛ nyɛ nokorɛ ebi kora de medin ne kɔɔyɛ afei deɛ soda energy no ɛne galamsey kɔmɛ bie mu so sɛ wura bi da hɔ no a ne nyinaa yɛto no galamsey ɛyɛ Ohwimhene ɔkyaagye mo gye mo sikabum na moaba na ɔmabɛyɛ ma akuafoɔ no kakra bi yɛatu bi galamsey bi mu so nyinaa asukɛse asɛm a yɛreka Nana Ohwimhene asukɛse bɛsrɛ a mede mu so na matu yɛdidi ana ne fon bɛɛreyɛ ɛna ɔsɔre otie yɛ na wayɛ di nam sɛ asukɛse adɛn obi awu afei no wɔsu adɛn afei ɔsɛ Nana Ohwimhene se wabu me punani asesa me nneɛma agu abɔntena hye na adeɛ a yɛ me yaa ne sɛ me so yɛ biribi hye menkyɛ Nana Ohwimhene ahye asukɛse nneɛma nyinaa afei ɔwɔ hɔ a ne mpaboa nyinaa wɔhye ne kyakyaw nyinaa wɔhye ɔwɔ hɔ a na ne nan sɛ taataa mede ne kyini a nyɛ yie na asukɛse di kura wu mfie num ne akyire ni wɔte otumfuo mpo bia no na meɛkɔbɔ otumfuo amanneɛ wɔsɛ wɔbɛhyɛ mu aporɔ nti asukɛse da so hyɛ a yɛnim ɛda a yɛbɛtumi ayi ne funu asiri papa yi nso na ɔkɔ nkae nti yɛsrɛ otumfuo adeɛ a Ohwimhene ɛyɛ abusua no anokorɛ ano ɔden nti otumfuo yɛsrɛ no a ɔka biribi na ɔnye yɛkɔ nnwamayɛ yɛakɔ nkoaso mu akyɛ mfie du nsia ni ɛna Ohwim abusua yɛakɔ nkoaso yɛnkɔ nkonnwadɛm dako yɛte nsɛm bi wɔ radio so na nkɔ yie ɛna yɛsɛ yɛ ne kɔ kasa na nyɛ ɛnyɛ ayi sɛ da bi a yɛfrɛ radio so akasa asɛm a ɔka no radio so ne yɛntumi nka no ha nti adanseɛ no mmeranteɛ hene wɔse yɛkɔ sɛ ɔmfa kasɛte no ma wɔse ɔmo nyɛ ɔmo adwuma saa na mmom bɔ otumfuo no na otumfuo mu no kɔ ɛsɛ sɛ ɔmfa no ɔwɔde bɛba ɛna mmeranteɛ hene aka baabi yɛkɔɔ sɛ yɛne ne nkɔ kasa wɔse ahemfie no ɔno nko ana otumfuo de maa no nti ɔhia yɛ fie hɔ ɛna ɔbɛtoto ɛpono no mu yɛakɔtena efie bi mu ɛɛdwene yɛ ho ɛɛfa kwan yɛbɛfa so a yɛasɛm bɛduru otumfuo na ɔma apolisifoɔ bɛkye yɛ abusuafoɔ mpanimfoɔ a ebi adi mfie aduɔkron ne akyire yɛde nkɔto mu so a me police station ɛma bi n'ase taatae te sɛ emu nsia na ewu enti Nana Ohwimhene deɛ wɔbɛyɛ yɛ abusua no yɛtumi nka na ha yɛsrɛ Nana ɛsɛ ɔnka biribi ɛmfa kyerɛ no wofi ɛkɔ nwanto yɛ meda mo ase Pacham na me biem so na betu dukuru. Ha? Biem so na betu dukuru. Na biem so na wo we biem so na betu dukuru one me. Ha? Na betu dukuru. Na betu dukuru no. Ana na biem so na betu dukuru. Na mo nyem biem. Pacham me na me ora betu dukuru. She what does what kind? Pacham no de tu na. I know na be ya no. Why? No one wo ya no. Omode apakache kono to mesuma e be fia ha no e dia che bi fro ma no mu ma ni che pa ani ti no e ma bi ko twa gra tu no bi enso e na si bi ko fufu e di na wa ti abidis asme ba e se be kafra e ya ache fo no gachi bi tu ni then the person is out in the body na nya no bre aha na nya no bre sabi ko ya pata so dai omuko yo mutu ase bi su de dia ase na nya no bre wa omuko e ba fe bi ko ma command ne deposit nka na wo fa so ase be sade ne ba e deposit nka dan so na aba sabi o ba so be tia ko we re mu anu a na sabi yo se wo do chacho wa
charge na bɔ ne se bi a wɔyɛ eti awo na sɛbi charge no ebi a saa bi tumi ne nso ɔfɛ ne mpanyinfoɔ no sɛ ɔkɔtɔ dua etu na deɛ so so the charge wa ato so ti ɛyà kama deɛ. Ọ̀tọ̀ de asẹ́mi kọ̀tún nana ma kọ̀ fún mi. Jayi ebe ka nyina aba sɛ ɛnyɛ no korɛ jayi ɛdɛ. Nana mi inventory ni. Jayi ni wala na wo kɔ ɛ sɛbi jayi ekunjɛ dɛ ekunjɛ mɛ na yɛrɛ ba bɛ ɔnɔma wɔ so ka yi ekunjɛ so de ko yen fa. Ɛna ɔti mu ayɛ de. Ni kye. Mɛ si ayinfie foforɔ koraa. Ɛkɔ bɔɔl nana ma kɔ fún ama ne nipa bɛ kan mi ho ma eyi konya no ɛde kɔ ayinfie foforɔ mu. Na fɛn si ne ko yen dɛ. Wɔn ti mo fɛ baabi a nyɛ baabi a na se jɛ n'a ye ɛna ko nyɛ nugu fa. Nana baabi a ne konya nugu no. Jayi bati. Yɔrɔ ala nsɛm nyinaa na sɛ o bɛ yi anɔ sɛ ɛnyɛ no korɛ. Sɛbi panyin wɔ ne kyɛ ato so kura sɛ ebi se kura ba wɔ ne mu kura no a ɛyɛ sɛbi ɔde ɔno de bɛ ɛyɛ wɔ no ɛtwam yɛrɛ siesie. So what you mean by the last one to Nadia? Last of us had the area 7 Chamedin say on the Bensula. That is what the good together and see. Anna. Aye. No, what's it? Jura, some others. Nasabi. Zikasu, a few, she freed him, are they? Job. What's what's okay, baby? I been here as a mathematics. Bacho, you are channel. But I don't know. Me and you be soon the two dukwa and Trevor. No, our phone him said, me and ye be soon the two dukro. Now, Asama, Yama, Baku Bekani, Usapanyin Bekani. The tenting taking and says, Sas, Solana, Macho. Yes, Evan. Oh, Helicasa. So, where was it? Me at Dukram Pachan. Where was it? Pachan. So, who's it? Pachan, no, more funny. Abusapanians, Emen. Aprane, no fancy. Koton papa kuku, sami betan kunya swona, me yami, donu di ofa kunya mano. Na ometon ton fan toka ne. Ano this time bread na ehumina dia kunya mano. Ama so woni na akọ ofrawa na himfie, ne fie na himfie. Na ukọ wodi bi ma beji twede, wodi fa beji asotro. Ama nipa bebre kura tutu afiri o, asa ni bi, wo so akodi di obatem. Ye di obatem. Kanya mochi omo kan ya nyanan o mani na wochi we nyama no akofa ni moto etini akosu di muso no wono na ko hwe kanam se fu omle Ohwimhene ti kanam se ti atese ho nyina wono ene Ohwimhene na eye masre otu votam kase aka agu no so ama yakoye mu ade ewo asafo ami wo mu adanse sa onye biem sudikuru obetran ye no so ye biem sudikuru to ntankase ye dia asafo nsem ba ha ye dia amam ye ko ho ne ko bisa ho so mo ye hwe apra adanse nyina ho ebi akoto ye kura no ahempa ba ko ne di ye gina mu mo ji ye oso otumfo nkrofo aba na mo agi ye so do sika magi ye ka sika otumfo nkrofo di nwa no beko enyina mo ji ye ye twiai afei don ka kire bra se ye ba mi mu hwe adanse wo ho sɛ yɛ koyɛ mu ade asafofo pɛ sɛ ɔmo de bɛba nti akora ma kanta wagu no so sɛ wonya biem so di kuro nti mi nkonya dɛ mo bra no minim ne yɛ ɔmo ayɛ no ho ɔyɛ criminal no gyina hɔ sa nya me ɔfa ase no abɔfoɔ ɛntɔbɛ mo nu saa Munye kanimenti. Madama, and also listeners. And I'm also the performing on them. That no can a proof from the say or yet the crew. Emma Dico no head for you so the boss so you do Adama. I am my dear Abba. I will listen also. Madama. Says when we saw Adama.
Ano ba ko buja buju mi no yeba. Aso musi ya ba o musi yen. Ay ba jiwa. Ba ko falu wa wa. Alors c'est lui là de prendre eso. Alors. Etia kasa chire. Yesra mo hine kasa. Asi bien so. Afana fana kan tan kase dia. E fa to hu no kura na ne da ma no. To bia de no ha hensa mo ho. Bia ngo e no hensa se be di kru. Sei, obi atrase. Ero an hwe mu bi. Na fa fa so tu se ko papa ye hu no. Papa so si se ko papa ye hu no. Na de da ma no. Na so bia ba. Etia. No. Continue comme on va tracer. Etia. C'est suma e hwe mo ko bi. Achame. Another the atini ha ayare husempa. Na kakra kunche beka ene se. Adansi abe ni nyina cha. Ihe na enye yi. Se entama ya ka gunu so ensembe bra epia na me da menti ase bra ne se. Obeye din atra ho no try se obechechi. O chechem so a na on fa no kreso na echechi. Otumfo adam mebru yenya ne kwan nonko na so ndimra Ako Etia. Otumfo achami Ohwimhene enede ama ye ho adwiri ba kakra bi kra ko na enya akabi mana enyi adaram ose eja moi c'est de fa. Otumfo achami na Ohwimhene de watu de sai eno ma fe nu wa ni nyina ehu wa me etu na kasa wo so wo kwa asore wo si aduane na wo didi eyeyi sika no a wo didi fuo no wo ya firi wo be didi ama na mo buada galam se yesi abra wo ye na wa ma efu ahye motre efie num eho karfa ne betua ege adansikuru mu nkro body e de e pere dikai enipa wo ho na yade enum bo wa wo ye de ya bawu wo nsam nyina kan na se yade nsam mu na kan te se wonya akoma yade wonya hypertension wonya diabetes wonya stroke ye de abawu eti Ohwimhene to ba jam if afford there e se odi hina enye yi I don't think Otumfo achami. Ensembe brebi esi die be sanse asebre asambe chichire mu bi. Ni nyina wo se nya nokure, ni nyina anya nokure. Enso enye bia wabusu apani no emfie numuni. Wa wanu asemo. Enti wa yedai. Di pro ba akui eno so David, what are we dear? Obesra won tam e di be di dance so be kan no kra kire. E no be kan kontompo. Adarma, Jan Fan. Kumasi benkum. Otumfo achami. Kumasi benkum so. Eye Ohwimhene. Enne wama ya ho adwiri ya papa. Me be di akonwa. Be 2 months pepe ne ya di apetashi asem to so. Se wakowi apetashi. Ema me ho dwiri me pa na eno asem proyect ma pono kakra se de maame ba ko ba ya wo se endangazie awiawia ena ne abeso mu on na ade oso o hye ne nso no wonsam yi eye asie ya asem bai na de kume kura na me kwa asode ni achi gogo edi ni ma wo di asase no beton go galamse so abeye asode ensago so aboi na me kwa so no beto mu da ben ebeto mu kura wo kura mu da ben o pese ya ne na no madaro ma ye bese ewura ma ne nko no nko ada sore na de obeba be suma konwa na de amamani amani na ya adwuma na ye mfa ma no na ka no konte ne ngini bi so no nso di akira no nso ye de mfata no ke de sesa nke de wono kura ka ho ma ne ye sa bodom ba kono se de ne panyin ka ho no na ka su bi aba
Tia the ensire bi ma no. Onfa akonnwa no nto no nkɔ na sɔre. Mari kofo. ATM. Otu va chame. Masi ayi kofo. Oshimi de se bi ma na enye yi. Ene sama ya to han. Ba ko kranye. So I am on one push your food and I feel it today. I best say you're a say. I told them so hearing the same way also on the camera. Says if you get a job, so then the push for no one you know only last night I was in the on part of it and one for I'm out but when I said we are no because that I was out to go walk but was saying if you say man of fine was saying maybe so that means not of fine that on that's it. ATM. Two for Chiame Bafo Adam Ohwimhene the gentleman could do Ohwimhene any HSA Ohwimhene super woman Ohwimhene and yet Okoton Samampo I'm here to Nankasa who said to Galamsey to 77 you ran a chiwadi. Now we am so number 2 degree. My relative and France so ye. Wo yama Mike in a casa. Say Emma Casa, again, I papa Ben came by. Who ran one for compass no go 2 degree. Oh, would it be a manity? Who was defending and now one. There were down. Ohwimhene. Omu a new Sabi Bupa Monko, he just yakan. Uncle Bia Ohwimhene, you know the coast as a year for the and yet. Says a way, I will wear plus to what and the second and the same some farmers. Let us have the umbrella in Uncle Bia. Marie. Two for Jam. I wrestle. Yeah, can say, him you know, they say, I saw them out to Jen Madu, Uchumuta. And Yama, and Fatapa Kokra, and Yen, read what's not order that day. Wow, can't sebi, you be put Jam in here. Say, Tankaseria, and Ababa soon. Oh, that patch, oh, patch, any year, you patch of any year. What did he and no more point? Now, can you have any else there? We never call sorry. How could you tell the sorry? It's a second chance to say no. Sorry. Bro, Arma, it's a man in ye. It's a man in ye, bro. Mr. America Cracker, Mini Penny. Humini. On say, if a catcher was say. You know the two of you. No, come be a match, and I can't all any Unia in Temuna, but I am poker because I use this. Also, I am called, and I say, I bet you. Ubiaji when ye, Ubiaji when ye, Uhima come out is a Yakuna Ketwa. Now, me who say, why you fed up? Now, Obi, that would be blameless where you fed up was out. We are here, and ye, I said, you basically are in see. And I say you, and Kiabai cannot preach you as a Radama. Mamma Conquajima Homie. Nancy and Nimna Sabi, near Essien in Kahon, in Kuntumpu. As ye yakin, you were human with you. And you win, I also, and I said, Baby, and that's and four. Baby, you see a year, and another addition. And you can see Edema in Cunano. Can you play a pin coho, a sea pie, a bemono, and Pacanian go, and say now, yes, also hormono. No, obey a cania or one as a man yet, cania or you needed a zoo, no made the one man as you needed it. Oh, you are out of my bread. G. Jamacamanco. Now I am putting on Corre, Gurun Famano, Himo, Kunan, Yakunaka was or to Nasie, Masabi, Empeja. That's it. Because Utu for Chiami. Maybe me buy
mente nsɛm wei bi da me wura ho papa sɛ wogyina Asantehene anim na wotwa nkɔntɔpo saa me wura ho tumi kasa bebree yɛwura mesrɛw ɛma ne gyina ha 1 minute koraa bio momma ne kɔ sɛsi Etia, kasa chire, yasramu. Sama watu walimu hana ni. Mimi nisema mambo yeye watu mshauri. Mira, Wadaru Mebru. Wadaruma. And sama ene omo muchire nyu he abroso ene na nana mo abroso yi. Odi Ohwimhene eye mfato ho se ohena se bia ye asefem. Wadaruma ni kruwa na ayema ebusuo. Wa unu aba oba ye wa anka bi amawo. Wa bushia panyi anka bi amawo. Na chiame ba na hene na anka bi mawo. Mira janu kwan mo nko Wadaru Mebru. Madame Mebru. Ebe o se sigi mawo. Ya na husem. Ara husem pa. Efie unu ama no. Wabushia panyi pa. Ohen with a fidi. Tuja akache me da be pa na won sha wo pa ko ni. Ami afra. Anya papa. Anya sawo bushia panyi sawo nya panyi o. So that fidi. Na timi ni panyi so wo fie timi nkwa. Antina se. Emtra kwa nhwe kwan ya be fa so be yi. No so wo se ni bushia no. Mo da pa no. Bi da mo nche. Ne sabe ya do ba me ya ye panyi sabe. Wouldn't traffic and property. Emma Sudema, Emma Abusafoni na Arrow. When you get them say no, my ban in summer APP, I was summer wow. And was some pa with the way Buddha. The Biash, Ahinian South, Ahinian Fatal. Mama no ma to ka wa bra bo mu ahimi agudie e do ba se be pega ohima ko ya no ma ba aba na de ye ti na de utu wa na ye wa da be nya no fa nya no kwa ni se wo gina ha kra na wo re yam lo mu na mu ba wa be ko adama on ko dan ka no ko nya fatal Adam Mebru said it, and I'm kind of sad at me. Then some Adam Mebru, or you know, church. I don't know the president. I said, the Biocas of Badayasu. Oh, there can now do much here. Can you now do much here? Now, degree of making away, I can't say Busu. So I'm open to charge in the war. What you grata, Equita. Said there was a very major kind of great. We have soon over 2 who do kind of great. See, cover cancer, and the German is whatever not, or no chance someone in a little. Now, right now, my Nasa can was a one. Nasa been going was in the great. Now, no joy. Let me say, I walk there, and almost one could be. They said, we wouldn't know who you charge in upper trauma. I can't send them to the no, we million eyes at them. I don't know also could be. It was all there. This is not also will be Adoma. You came in the day, Adoma. See, you want to call. Etia, Ahayadi. Sabani say, so na obia wona adwuma hoye de ekoso no ka obia kasawia meme de no ansa na ba chamene akra woni sa na ohine ye me e kan na me se meme inferior judge
on a MC. On a bomb, as an judge be a ball, near bombing that other. The work for the work for fear. Namekasa. Mr. Diana, a bravo, and Yajuma Bay. Have a Nasakaya, come and say, good trap. They have found 12 years near Nkuma. Or in a quarter of years. A banner say near Kani 80. So when you say, Nasa a doba hadia, Ushim. The Otia come near the Fidemo Sekasa, one or den sonko. Uti jase a sonko, I don't think Babia and Kobia. And my casa brejum there, Nasa. A high dangerous place. And I mean, Hash, Papa, and I or in China was also so a jay there in a jacket. It is a whole bar, when you be doing anymore. Ubia didn't hear Papa, Mammy be Casa. Was it? Ya nanti to kwanza ya woni ete se wonya mane de neba eze ma me no ankasa kro onim no bi na bona mane se ya de oba to so fa ne de na mra foforo de beba obia de beba nti oba ne se ya yewe wura ni mu no e kodu ba bi no se ha mfa onko ha do beko na e ba sa onza ya mpa na ya ka asam so na ba ne se ya eje wanye yi sa de ya ye wura chiwade no and Fabian can hold up. And I'm contumpo, a dear own pet, we are sick. Two can chrono be home about home. Say no, I'm now the no market count. Next time, Obasa, or they are sorry, every class and Tamania Poa. Now I'm winning. Oh, Banes will be doing and no one yajin go dinner. Now, I hear no be no. What I say? I hear the idea and coupon quan and what did you mean? I said, Asantehene. And until I am coupon, said to young cousin. Now, over this, what's that? Sorry. Now, only my sorry. I sorry, Cassiapa. Answer now. Monada, sorry, by here. When I'm quite my own to him. Because she had a baby, I am so. No, I'm sorry, no one on bar. None to cry about that Amoria Sabe. You are not sorry, I saw come upon. Only the Cassia saw that. You are not sorry, Cassia also come upon. You were so. And you're a fool, you frown. I had this one. The apostle, your friend suffer. Chief priest, Asantehene di Kane. Neusha, and I did not done in contemplating no my intimate a dear new kind. And Tigana pass off for her, and I saw for a bonya misumpa, a black one, Gagana in. Nana no not at to say. Nana a free anonymous seminar, I say. Say, Casa obi so many bar, serving humanity and a church. So also about some young couple, Yamu wanted that. Also, send me some. Young two collection fire, young Koya says that, and now sorry, see is that, most of the young will be that. Young Coban body moon that, yes, you know, the photo plan after the way we got. Naya Santehene, what you are, you know. Yesu kyerɛ no a yehu nti yɛ nya me no wɔn yɛ de ne tia wɔn yɛ de ne yɛ bibia de ne tutu ahombɔne sanyarewa wɔn yɛ anya o de na so bɛkɔ asɔre de a na yɛ som no yɛ no nsom fisa asɔre de no ko na wo kɔ asɔre sɛ yɛ de collection wo ba wo to collection bi da yɛ tra so da mane yɛ di yɛ ba kasa nko a o ka kra na yɛ bo afu Asantehene de oye yen awo de fit ne yen ko no me ya adehye ntu ko ba bu ma o se mu hu no kura na no be mama yen adehye light no na yen ne adidi abro ya wa de kase enti ya tenete no o de wasam fa ha ne hu se o pe kwan aba ya ma o kwan kra no obe hu to hwim ene nananom nyina en fa hwu ade o tena nkyɛn no ɛkyɛɛ no na enim sɛ otu anamo abɛyɛ anamo papa ɛna bie mu so no oba ne yɛhwɛ ɛsan nsɛm a wɔakyiri nanso deɛ ɛkɔ so yi obiara ni obɛtumi agyina Asantehene anim ama nkontompo ada ne nokorɛ da so ɔno nso obɛgyaa wo na mmom deɛ wogyina hɔ yɛ deɛ obi ma ne ntiri mu deɛ sɛ obiara nkonkura me madwuma no sɛ ɛnɛ yɛnko nnipa bi meku huhu mu so ɔnyɛ apam wɔn so a na ɔdi kan wuwu a ɛdi kan
ansana asama ndo de na beto so mi sa na ye na ti eno be dika wu de dika ansana ba kana ba ana o kasa no na edu ba bi na efi so be twan so twan fa so a okotu obi a oba enti wa bi o so gina wa senya wo kra no de na wo ka ye ka asama sifia so hini bia ye mfunso na ye ka na wa obeka ma no pa na je so wo na fa ndo ko a onya wo ada ndi bia na no ka no so mesre na mo de atoso se wo ko a onu nko na achiri ndem na kra wa na ye nyina ya fa nyanya sasua me e bi to me ha 1 hour 35 minutes ena nyame yi mi free Santia da Roma, no tea, and the infant triumphal, you're a Roma. Ohwimhene dear car Fansa na Cotran, why won't say over so kind. What can send me? I feel not a papa bone. A conyaso, yes, I did a conyan be woman. And tell me, Casa or young conyaso crackle. 2 July, soon be any now. Won't you mean me? Era. Esi odi ni na no wa uye kra no a de o be ka bia o betima sa ye nti man nko na obo mo me kilo da umu ohim wa ma akunyedi oba asase ton ande garamsi ye bibi enye yi sede minu akoku kai ya bono ego jina wanim ka sebi wo kra ka yewura maye dibim we die entesa ye bono wi ansan no beka sa meye na enso eye tete ni baby anu ane de yewura kwada mo buru wona ne tira enye yi enya no kwa manu bibra sede ja cha mo atenso eze ohwum kebi manu a enye yi esanse enoma waye galamse baby anankasa ya nanam nankasa wo tu ane ya nanam kra diane a oma wo mu binni no ono nso wo didie no sa no ma we nyina ya de a wahene wuntimi ntena ho ama sa no ma we into na de ma wuro ho kra ne se ye wura tam kase ba ya wo se tankase no anwi amra na de me kama na nanu nyina ate ne se ye wura tam kase e bosom se wo ka na se wa nka ni ya ekwa bia so e be chew ebi na wo ka se wanwi amre wanwi an wa batui ese je na wo ka ti no ma we ni je ni nyina bi enu a e fa na akwa mu enti de me se wura de se wonya akwai na ko ye wura adaroma no ma na no hwemu wa ye no je se na nan mu nyina sei enne tena enye yi odaru me jana kwa no nko etie anyedi etie etie blebe pai one wodi abotra na tumwase ne brebre nyedi kragodo yawada wa wochia me putu akwakwa brafo enso ukuni yawada ana di nkrafo fro so afrem so akira yawada no abrafo na eso ya ka hu bi ntim jakari sesa ne man ko boni fe yase akoto emu kuda pa ko yawada ko chi ansan na busu eni akwato ne betu broni di ansan opiri ko mfa no achi aguda pa ko to so bi oyi ti kan firi so se she bla finya nsem man ni tretri na ko mfa no achi sa ji tri ni sin so 19 ko sin bi mi was na play point and every podcast okay na sam to was something bed into okura wotana man ka tri man ni play free one something ni pedua wotana man ka tri man ni play free one no sam to show tri man ska da ni jira ya na ya no me if it's to man kuma ba de nyam penyi pensu besile ko cha yi se to de ni pe ni brewo arbo ni ko okura ni grum pempena ne sikada ko fi na da romanti ene ni pe ni brewo if it's a man is sikada je untu bi ntune da ene honyi bi so firi mu so da se be fe ni ma ba so woni Asantehene brain ni ba fu bia mane ni kanfo ne nyansa po wi ese no be nyansa fo ni sikada un bambo eso ni ko tun ko we
wɔsɛ tubo dina ntumpa na aprede na mentia na amanya atwa so wɔn hyia na awura kyekyerɛfoɔ no man ɛne wabrafoɔ wɔka mfrafra Etienne Wakoja reposo manifune Odi bebe na moya koja reposo bidega nuchmo na farume Washa misuke temanya batui Wana Osetu Mikao Adawroma Unyo obi akunu Unyo obi afane mu abrafo ye twenity no abrafo de edi ewu a adafo enim mani adawo Wana Ababamie Osetu yeku fo eku pampamso o kutu won afe mmanu ma yemu Wana kutu kantamo ho Osetu una mani pa kutu no na ebo ho no na fan kutu kantamo ho Mani ba ye kan yebume Oni ba be to bo na wo ko na farume Oni ba be ku na bo na Wano Omanzine Uno wakoja alise tujumansuwa Uwanyanyi o Wakwati ameni ampawa Wakati pa wansada Elise tutu Oba mafua tujumansuwa wufong Au witiri muzapa Kuja alise tutu Wini dia chinia Witiri ila Bakwa fene obodumja Okamfrafra Gomna kusi Etienne. Job. Etienne. Job. Taya wakunya. Job. Bosumom de bae taya. Say you run say no say taya wakunya. Bosumom de bae fe taya. Etienne. Say free nature. Etienne. Job. Say bedru here. Akobon here na be ma na bonto no here. The street be see here. Se ba ye se o pe bi atasa be mu a se me hade bu hade za se bi ni a o se hade o hwehwe na za so a is the one of them ko put am the answer so se be tire do ko hwehwe mo chi ko jan ho so ba ye be bo pin so Asantehene say to man there. Look, ma Ohwimhene. Asantehene na dia. O say so Ohwimhene ko pata so we manentra. O say ho, o dey say try your try ya. To so Asantehene. Wansem na na aba. O say wansem, ele beto Asantehene nim. Dan say Asantehene ye ko pa wo. So say me Asantehene ye ko pa wo. Oso ko ba wo ko taya ho. Eche ya onyin se wo ko ho ana na konwa ndi ko to dem ho man. Oso che onyin se ye na konwa Asantehene ye okọ no mu a na konwa na ko to taya dem ho. Sa se le be ya obenya funu ye funu. So we ko a ko to se be ya obenya ye funu. Won na wo apenten apeyo. So ono wo apenten apeyo. O se lo se pe yo so ba taya o. Job. Se no wan sam abana ye ka. Na taya wasefo aba wo. Yo. Na taya wasefo a. E be so wa ba Asantehene ho aba wo ho. Ko aba Ohwimhene ozanana. Yo. Ye be you dance ye zanza ye nana mo be si wo nana so. Se ba ye abana na Ohwimhene se asma ba. Is there a number? I want to be so sorry for Asantehene ho. You dance here no beka. Se be you dance here no beka, o you ready mu. O say Yo. Say ne mo ma million eduosia as cigar bisa. Yo, se ba ye. O se san se be che ko da kuna so.
abɛka asɛm sɛ akyerɛ ɔmbani nsɛm ade bɛka wo sɛ sɛdeɛ ne mama me sika million de osi ansa ɔsɛ baayɛ na ɔka akyerɛ ɔmɔ kɔa so no sɛ nsa ase nyinaa sɛbe ɔpɛ soɔ ɔde ama gyima akyi na wɔkeka ho nyinaa sɛ wɔn mfa sika no amadeɛ a menkɔdi danse bi ama mo pampaa sɛ wone wɔnom sɛ nokorɛ sɛ ɔmota yɛw asefo no ho dea ɔsɛ baayɛ wo so wodi danseɛ pɛ sɛ no ama wodi danseɛ nti na afa no a yɛmo no ɔmɔ kae no mo dea na ɔmo sɛ bɛhu ono asa ata so no aka sikasɛm asa aka asase a ɔmode ma wo nyinaa ɛne ne no apere so fi sɛ ɔno ma nhyehyɛ yɛ ade sika aka asase a ɔma wɔ sɛ ɛne ɔmode so bɛdi danse ama wɔ mo so waa na waseɛ sɛ woyare dadaada a wo ma asetena asɛm wei baade a na wakɔkɔbɔ sɛ mede me hwan mede ma nkɔ ɛnu ɔhɔ no menkɔkyea no ɛno na ase asa ɔsɛ baayɛ ɔma nkɔkɔ bɛsɛ ɔkɔ abɛda ayɛwuru aseɛ na wotwe di soɔ ɛna asɛm yi baayɛ sɛ ne na Ohwimhene no wayɛ den wɔdi danseɛ ɔsɛ wode ne ti a sɛ wɔka so no bɛka asɛm no na wode deɛ wɔbɛka na ɔso ɔtena ase na woabɛka na wɔbɛka abɛkyerɛ no ɛna sɛ mede nyinaa da adiɛ sɛ baayɛ nanim ha yɛa nanim na ɔsɛ na wote asɛ sɛ ɔka ho asɛm ɔsɛ ta yaw a sɛ be ɔmogyina hɔ yi wonim ɔmonyɛ ne baa wɔ hɔ no ɔsɛ ɔka kyɛ sɛ bɛma ɔbaa hɔ no te twitwi deɛ mu wama hɔ sɛ ɔte ha kyɛ so daeɛ no ho no nyinaa nanso wɔbɛdi dansekurom wɔma ne ɔmo deɛ wobɛdi dansekurom mu sɛ sɛ be Ohwimhene woatwe afena ɛgya kɔtɔkɔhene anim sɛ memfa nsuo nyina m'anim ɛnkasa nkyɛ wo da wo sa kɔdi danseɛ wo sɛ dankɛsɛ saa kae sɛ bɛdi nokorɛ akyɛ yɛwura na sɛ bɛbɛtwa kotobo wɔ Asantehene anim na wofata sɛ wodi hene yɛ dankɛsɛ na wode bɛsrɛeɛ na sɛ wode dankɛsɛ sɛ twa kontompo wode ma sɛ sɛ tena hɔ ɔsɛ no koraa ba sɛ be kɔtɔkɔhene hwɛ nsɛm a asɛ pie mu wɔ akyiri ɔhwɛ nsɛm a ɛfiri akyiri bɛbrebee tantantan ɔsɛ nom a ɛmfata sei ɔnyɛ ɔdɛn deɛ ɔsɛ ɔkyiri kɔgyan akonnwa na ate so ɔdwanani ɔyɛ bi ma sɛ be kɔtɔkɔhene ɔyɛ bi ma Asante wamfa nsuo nyina nim Asante Asante ne da dabi kura ɔnyɛ bi da dabi de ɔyɛ bi ma Asante ma ɔnyɛ bi da sɛ kaase Ohwim amakom ɔmo nyinaa bɛyɛ sɛ be ewura ɔno mo tena se fɛfɛɛfɛ tafom nyinaa tena se fɛfɛ ɔbɔ ma ho nyinaa bɔ ma Asante ma gyinae Antoa boa ma sika gyinae sɛ be wa wote kyɛkodo pɛ so wo pɛ so na ɔmo bɛsɛ no sɛ sɛ bɛpɛ so hɔ sɛ tu pɛ so ɔmo bɛsɛ no nana mo so ɔkan Ohwim deɛ na aba no ɔka kyerɛ mo nyinaa ne ma bebree bɛsi hyɛ mo to sɛ ɔka kyerɛ na mo nyinaa yɛ nyinaa sɛ sɛ be wosua ha bɛgya wura anim na sɛ wosua dankɛsɛ ka dankɛsɛ sɛ be wura bɛdi nokorɛ memfa nsuo anim kasa nkyɛ wo da sɛ mo deɛ suae to ɔka kyerɛ mo nyinaa ɔsɛ ɔte kɔgyan sɛ be wakyi kɔgyan
Udo Ohwimhene sebe ona na mo ye bi ma no ona mo ye bi o ma fa so nyam no sa cho de da e mo bo ma sa 29 o pe su de ko to bonko a e be fa kan ko a sebe ni mo habra ye ka ko asa de ko to bu o di dan sia sebe sai re dan sia ka se sa so be kan de no crap e be ka che ura na so ko to bu na o be ka e ro do be ka de wo ku da da o yi ni na cho so wa ba cho se do wo ka nya no crap na so ma kwase di sebe o hlo kunya na de ma so ne na no se yo ka me nyina che na no ye nyina na cha me fo nyina o ka che nyina sebe o ka che mo so mo bi tine onya Ohwimhene biu ye ko na yo ko twetwan e wo su ne ya na sebe o fifi o na sebe do ba no a fifi o yo Madakasi, brother. It was what in the top. You see, to whatever national was that. To look at Subu Kavia, when there's a boy Romania. See, and then it was sorry, and then for Abayamani, Abayaman is on the review. Now they put an usher in the phone inside. No 50 to the Madia Pass. See, come pass with 2 bagono, the other pass on. Oh, good evening. Wow, one also in the airport. Good evening. Whoa, one is all what I do in the airport. Good evening. Yes, yes. And that's all. But that's me love you. Facebook now. What is? No one train. Come for the town to me. Never need we are. Chame. I can't go for the Buguni man and be a soldier. The two of you have done. You are not going. Legit. I don't know. Oh, sorry. There means very soon. Once I'm back, I'm a classic. Told you I'm going to be a bit of